Regional MTTD Commander Lieutenant Adu Boahen. Commander anɔpa yi yɛ mo akye mo akɔ abade ba Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ. Ne me so me so Nyame adom, biribi abɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Anɔpa yi yɛpɛ sɛ wo educate yɛn kakra. The minim mo na mo ma mo directed the mandates in together with the KMA, city guards, any police nso a mo wɔ kurom no. How do they marry their roles, police and city guards? Ɛwɔ baabi wɔn bɛgyina arrest ɛne that nkɔmɔ no nyinaa ma yɛ that education. Ɔsɛ maa ntie mfiti ase de yie. Akuma FM. Chief, na mepɛ sɛ menya education ɛwɔ ha. The policefoɔ ɛba the Central Business District ɛwɔ Kumasi abɔnten so, Kejetia, ayi Adum ɛne ne mpɔtɛm, as well as city guards foɔ no, obiara role ɛyɛ dɛn? Saa education na mepɛ sɛ medi kan nya. Yɛ wɔn ase. Maame nsa akɔgye so na menkyia wɔtiefoɔ na menkyia Asanteman, na afei nso yɛnsan wɔhyɛ ho happy Easter. Easter in advance. Sɛdeɛ wɔka no, Akuma FM. institutions yi a wɔbobɔ so yi, police ɛne KMA ne city guard na yi no, obiara wɔ ne role. Na me deɛ no, mekasa ma police, eti no, sorry, mekasa ma police MTTD, eti mɛkyerɛ yɛn yɛn adwuma a yɛyɛ ɛwɔ not Kejetia alone, but ɛfa yakwa nso na. Na deɛ di kan ne sɛ wohwɛ MTTD foɔ yɛ adwuma a, yɛ mandate baako paa ɛne sɛ obìnrin bɛka sɛ Akuma yɛbɛ FM. manage traffic, sɛ yɛbɛhwɛ sɛ cars dodoɔ a ɛbɛba ekurom ha ɛne dodoɔ a ɛbɛpie afi mu, dodoɔ a ɛbɛba Kejetia anaasɛ Central Business District, dodoɔ a ɛbɛsan akɔ no, yɛbɛhwɛ sɛ obiara bɛdi mmara so pɛpɛɛpɛ. Na afei nso no, ɛnkɔ create oburoni bɛka sɛ congestion, ɛma ade a yɛbɛtumi de minute 5 anaasɛ 10 ɛbɛyɛ no, na wɔne bɛba wɔn so na wɔagyina traffic mu for bɛyɛ sɛ ɛɛ ɛɛ 30 minutes Akuma anaasɛ bɛyɛ FM. baako. Nti ɛno ɛyɛ adwuma baako a ɛho ehia yɛ paa. Ɛno yɛgu so a yɛyɛ. Na ɛno akyi no, menim sɛ wonim other rules a yɛsan ɛtafrɛ mu biom. Ebi ne sɛ yɛbɛ enforce all road laws and rules and regulations, sɛ mmerɛ a ɛfa yakwan so no, ɛbɛ na yɛni akɔ ho, na mmerɛ a Ghanafoɔ nyinaa yɛahyehyɛ ato hɔ sɛ yɛmfa nyɛ adwuma wɔ yakwan so no, yɛde bɛyɛ adwuma. Ebi ne education yi a yɛyɛ yi nso, ɛno nso no ɛyɛ part of sisi no Akuma FM. new traffic policing no, ɛno nso ɛka ho bi. Ɛna wonim sɛ yɛyɛ yɛ take accident report na yɛsan yɛ accident investigations, yɛ provide VVIP escort, any other assignment bi a anaasɛ role bi a from headquarters anaasɛ yɛ regional command ɛde bɛma yɛn sɛ yɛnyɛ. Na specifically, sɛ wohwɛ Kejetia hɔ a, ɛnyɛ MTTD foɔ nko ɛna ɛba hɔ. Yɛn nuanom no, motorbike patrols foɔ, ɔmo ɛba hɔ bi a ɔmo nso ɛpatrol hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ especially Akuma FM. sisi ɛyɛ a yɛkɔ ɛkɔ Easter yi, sɛ obiara ntumi nkɔbɔ korɔ no bi ɛkɔtwe sika bi a obiara nso ɛngye ne phone, ne bag anaasɛ ne gyapadeɛ. Eti ɔmo nso ɛbɔ saa mpɛmpɛn no. Ebi yɛ pɛt ɛyi motorbike, ebi nso ɛyɛ cars a yɛde kɔ patrols. Ɛna MTTD foɔ nso wɔ hɔ a yɛde ayɛ sɛ traffic te sɛdeɛ ne kan no, na yɛsan nso enforce law no. Yɛn nuanom visibility foɔ nso de ɛba hɔ. Ɔmo nso ɔmo ɛwɔ hɔ a ɔmo sɛ biribi ɛɛkɔ so a, na ɔmo nso afrɛ Akuma the general FM. control room. Na ebi a wɔn ahoɔden ntumi a, na motorbike foɔ no ne patrol foɔ no nso akɔboa. But specifically, MTTD foɔ, yɛn yɛ wɔ hɔ sɛ yɛbɛ manage, yɛbɛ control traffic. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a accident no ne epira ne owuo ne agyapadeɛ a ɛyɛ ahyɛn no bɛkɔ fam na kaa biara nkɔbɔ obi, kaa nkɔfa obi nan so anaasɛ kaa biara nkɔbɔ kaa foforɔ biara mu. Na city guard foɔ rule no deɛ, menhyɛ da nhu no sɛdeɛ menya nteaseɛ papa nti no, ebia sɛ wofrɛ city authorities no a, ɛna wɔbɛtumi akyerɛ mu yie because of sɛ sɛbi wɔn nhyɛ m'ase directly nti no, ɛtɔ da a na ntumi ncontrol wɔn sɛ yɛ wei anaasɛ na nyɛ wei. Ɛna wɔn mandate n'ankasa ankasa so no, menhyɛ da nyɛ clear wɔn nti mempɛ sɛ mɛka ho asɛm kɛse. Mepakyɛw, ɔmo yɛ authorized to arrest drivers ɛwɔ kurom? Ɛno na mɛka sɛ mennim ɔmo mandate a yɛde ma ɔmo. But Akoma FM. Wohwɛ Criminal Offences Act no a, yɛwɔ nhyehyɛe bi wɔ mu a, ɛno no ɛwɔ mu sɛ obiara, even yɛwɔ citizens arrest. Exactly. Ɛno deɛ, I believe say it's out there. But we no akɔyɛ routine. I mean, te sɛ deɛ mo ɛtɔ da, we don't see the difference between the police foɔ ne wɔ no ne MTTD foɔ no. Nti wɔ ne yɛagyina ho ne yɛakyew car no na ɔne drivers na park ha ne yɛ ne ɔno ɛkɔ ne yɛakyew ne yɛhura tena car ne front te sɛ deɛ yɛ ana police foɔ mo yɛ no wɔ kurom yɛ kyɛ sɛ we don't see the difference. The only difference ayɛ ɔmo ataadeɛ no. Akoma The only difference ɛne dɛn? 87.9. Ɔmo ataadeɛ na ɛyɛ ana ɛhyɛ wɔn no. Apart from that, you hu difference. Atade no koraa kyerɛ sɛ wei yɛ MTTD foɔ ɛna wei mu yɛ city guard foɔ. Na mempɛ sɛ bɛkɔ hɔ kɛse bebree no, sɛ nka wotumi nya ebi a assembly no anaasɛ head of the the security at city the security at the assembly na. Yes. Na nka ɔmo nso atumi akyerɛ mu yie because nhwɛ yie anam akɔka asɛm a ebi anya ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Mate. Eti ɛhɔ no deɛ, yɛmfa ntoɔ na Akoma FM. yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa conflicting rules no wɔyɛ ankasa ankasa koraa no, MTTD foɔ no yɛ number no esua. Nti sɛ nka yɛwɔ city guard foɔ a ɔmbɛboa yɛn na ama yɛ number no akɔ soro na nka city guard ni gyina ha, polisi ni nso gyina hɔ a, yɛbɛtumi akyekyɛ ɔmo akɔ baabi bebree a ebi a ɛnkɔyɛ duplication of the same work. Ɔn sɛ nka adwuma baako na wei yɛ na wei yɛ na wei yɛ ɛwɔ the same place no, sɛ nka yɛtumi ɛma wei anaasɛ yɛtumi de ne nyinaa bɔ mu ɛna ehu sɛ yɛ dodoɔ ni, city guard foɔ so dodoɔ ni Akoma ɛna yɛn FM. nyinaa yɛnim yɛn role ɛna yɛnim yɛn mandate ɛna yɛyɛ no kakra kakra a, ebi koraa nka baabi wɔ hɔ a traffic wɔ nso a, yɛtumi akyekyɛ yɛn mu bi na yɛde bi nso akokɔ kokɔ hɔ. Nti ɛno wofɛ city authorities na na yɛn nso yɛsua adeɛ afiri mu. Na sisi a wofa kurom a, menim saa nnura n'ano nnura akyi meme da med ɛyi ewuo sɛm esi yɛ yi, menim sɛ the main police are working on that, but from your outfit, because ɛyɛ yɛsɛ na MTT foɔ ni bi wɔ hɔ, MTT foɔ ni bi wɔ hɔ, wɔma wɔnya briefing Akoma yɛyɛ FM. Yɛ a driver mates ɛne city guard ewuo nyinaa baa yi. Sɛ wei no, sɛbisɛbi, ɛyɛ criminal aspect. Ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ traffic ɛyi asɛm yɛde teteeɛ ɛna Obiara nso ate. Obiara nso ate sɛ city guard na ebi akyi obi na ɛkyɛ driver, ɛna in the course of that no ne sii a sekantwe anaasɛ owu bɛ mu no deɛ, ɛno deɛ CID foɔ na ɛyɛ ho adwuma nti no ɛnni details kase ɛwɔ hɔ. But me nua Kofi, adeɛ a ɔsɛ Akoma FM. ehu ne sɛ me meteeɛ no anyɛ me nwanwa kɛse, na deɛ ɛha adwene ne sɛbi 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 sɛ sekan o, sɛ dɛn o, ɛbaa mu no a ama driver ni ahwere no nkwa no, ɛno na ha me kakra. Wo sɛ ɛnyɛ wo nwanwa? Ɛnyɛ me nwanwa. Ei, adɛn? Deɛ ɛyɛ me nwanwa kakra ne sɛ de sekantweɛ ɛbaa mu a ama obi ahwere ne nkwa, because sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ city center hɔ no a, kyɛ sɛ sɛbi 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 mpɛ aduasa. Sesei no, asɛ Akoma FM. The indiscipline na sɛ mehu sɛ deɛ menka no twi mpo ɔho adɔɔso wɔ kurom. Baabi a ɛnni sɛ nipa driver ni gyina fa nipa ɔbɛgyina hɔ, ɛna baabi a ɛnni sɛ nipa nso gyina hɔ sɛ ɔretwɛn kaa ɔno nso ɔbɛgyina hɔ afa kaa. Sometimes ɛtumi pam wɔn na wapam no no koraa no wokɔ bɛyɛ sɛ meet mmienu anaasɛ mmiɛnsa wobɛba na saa driver no ni kɔ na na ɔda ho gyina hɔ. Akoma Wote no FM. nso a wate no polisi dɛ na meka yi o wate no sɛ deɛ woyɛ yɛ nti mmara so makyew yɛnkɔ police station na yɛnkɔ toto w'ano na yɛnhwɛ sɛ mmara no tia wo anaasɛ ɛntia wo no. Obi driver ni tumi de obi esi kaa no mu ɔde no ba ebi a efiri keke tia ɛba Central Police Station no, wobɛte na ɔde ne nam Sɔkɔban. Hey! Wobɛte na obi de bi nam ɛyi Kenya ase. Na ɔde polisi ne ne nenam Kenya ase abirem. Na wobɛte na obi de no nam baabi a sɛbi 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 ɛɛ wote ho Akoma FM. wonte aseɛ. Eti ɛba saa na gye sɛ polisi no sɛ okura yɛ sɛɛt yi bi a na wafrɛ sɛ mekyerɛ driver bi wɔ ha ɔmfa me nkɔ Central anaa ɔmfa me nkɔ Suame anaa ɔmfa me nkɔ Zongo anaa ɔmfa me nkɔ ebi Asokwa, ɔde me akɔdu ha. Na ɛno no wobɛhu sɛ gye sɛ yɛ gada motorbike foɔ ne patrol foɔ nyinaa na ɔmo kyɛsia ɛkɔ siewu saa polisi ni no efiri saa driver ni no nsam. Ɛtɔ da koraa obedu hɔ na wabandon kaa no wati na wadwane na ɔkɔ. Ɛtɔ da nso a Nyame yɛ adom a Akoma nsa ka no a FM. na yɛde no Akoma aba FM. office. Yɛde no ba office a na yɛatwerɛ n'ano asɛm na yɛde no kɔ ɛɛ court. Na meka no ɛnyɛ driverfoɔ no nko, passengerfoɔ no mpo no a wahu sɛ deɛ driver ni no ɛyɛ no a ɛnyɛ no awo polisi ni no waba mu no sɛdeɛ ebesi atu ano agu so atwa wɔ adapaa ɛwɔ ɛɛ driver ni no deɛ ɔno mmom ayɛ a ɛnyɛ a ɔsɛ nka yɛn nyinaa temamufoɔ nyinaa yɛboa na yɛka sɛ daabi o, driver wei deɛ woanyɛ ne yie nti yɛnyɛ wei anaasɛ te aseɛ na wo ne ɔmo nkɔ. Na sɛ ebi mpo Akoma a FM. sɛ kaa foforɔ koraa na ɔsɛ yɛhwehwɛ yɛde ma ɛɛ apasengyafoɔ no a na ɛno nso abɛyɛ asɛm. Eti no by extension deɛ nti a meka sɛ ɛnyɛ no nwanwa no sɛ sɛ wohwɛ kwan a wɔde yɛ polisifoɔ no bi ɛfefa fefa so, ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ ana ɛba abɔnten nti no sɛ ana mo nte na wei abɛn nti na yɛakyerɛ mu akyerɛ sɛ yɛakyew firi Central a wode wei koraa memfa sɛ ɔwɔ mandate koraa sɛ obetumi de akye driver ni a wakyew na sɛ ɔsɛ fa me kɔ Central anaa fa me kɔ most often fa me Akoma kɔ FM. KMA fam so ɔwɔ yard, fa me kɔ KMA a anka menyɛ sure sɛ wei ebeduru baabi a ɔsɛ sɛbi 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 si ɔbi mpɛ Akoma ɔsɛ ɛdan tɔkwa mpo 87.9. Na ɛkɔba sɛ obi bɛtwe sekan a ebeku obi. Chief Superintendent, manya ne nteɛ sɛ Nyame adom abasobɔdeɛ no rank no mu yɛapagyam kɔ Chief Superintendent, nti anɔpɛ yi ma me congratulate you elephantly. Ɛda ase ne nua. Aye. Na sɛdeɛ woka discipline wɔ kurom yi, Easter na ɛbɛ yi ɛka to naborɔ yɛ block one side of the road from ɛyɛ zoo hɔ Akoma a as a FM. result of construction a ɛrekɔ so. I mean, yɛyɛ dɛn na yɛtumi acontain the pressure a ɛwɔ Kumase abɔnten so? Because metie deɛ woka na yɛsisi adeɛ nneɛma a yɛagye agu yɛ kuro yɛ abɔnten so. Ɛngye gu saa, ɛngye gu yɛn nso no sɛ Akoma yɛtete saa information 87.9. wei no a ɛma yɛn nso yɛtoto yɛ ɛyi nhyehyɛeɛ a yɛyɛ no so no yɛsesa mu na yɛde bi aka ho na baabi a sɛ yɛyere mu no na yɛayere mu. Sɛ wobɛhwɛ a baabi te sɛ MTN roundabout, ɛfiri KJT akɔ MTN roundabout sei, ɛhɔ na first no sɛ wofiri Akoma FM. Zoo roundabout ɛpia akɔ saa roundabout yi a meka yi a ne nea na nka ebitumi atake bɛ sɛ one hour 87.9. na wotumi edu hɔ. Yehu yɛ no sisi deploy MTTD foɔ wɔ hɔ. Yɛhyɛ aseɛ no, na ɛnyɛ mmerɛ te sɛ deɛ na meka yi ara. Driverfoɔ ne polisifoɔ ne atɛm ne tɔkwa ne ɛyi bebree, but yɛde ɛnan si fam de patrol teams from central MTTD patrol teams ɛkɔ hɔ ɛkɔ kyikyiri bebree de wɔn kɔ court ama sesei no ɛhɔ no Nyame adom adwo kakra. Wohwɛ ɛyi baabi te sɛ Atinka Junction, ɛhɔ nso na indiscipline ɛwɔ hɔ paa, sisi ɛhɔ nso yɛde polisifoɔ ɛkɔ hɔ. Wohwɛ ɛyi Kennedy Roundabout hɔ a, ɛhɔ nso yɛde polisifoɔ ɛkɔ hɔ. But the problem is sisi no, because of sɛ asɛ yɛnne parking lot bebree anaasɛ yɛnne baabi a driverfoɔ no bɛgyina bebree no, congestion no ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ, okay. Eti yɛwɔ adeɛ bi a mɛdɛ mɛbɛtoe sɛ yɛwɔ on street parking. Akoma On street FM. parking no, sɛ KMA mpanyinfoɔ no mo hu sɛ sɛ obi firi baabi ɛɛba Kejetia a, ɔwɔ sɛ otumi nya hyɛn a ɛde no bɛba. Ebi a na nipa bi bɛdi dwa anaasɛ ɔbɛfa Akoma ewie a, ɔwɔ sɛ otumi 87.9. nya kaa ɔde no bɛkɔ. Ɛna yɛwɔ central business district hɔ nso no, ɛwɔ onim sɛ ɛyɛ business district nti no, activities bebree kɔ so. Yɛn nuanom a wɔwɔ stores na wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ bebree ɛwɔ de wɔn kaa ɛba kurom ɛbɛ park hɔ kɔpem sɛ ebi a ɔbɛpɔn anwummerɛ a ɔde bɛkɔ. Nti MTKMA foɔ Akoma adi mu FM. no, wɔn hu sɛ ɔwɔ sɛ wɔn pɛ baabi kakra a yɛde ma keeti a yɛde bɛma saa nkurɔfoɔ yi a ɛno yɛfrɛ no on street parking. Nti no, street no bi baabi yɛ allocate a, ɛno no wɔn tumi park hɔ. Ɛna ɛno akyi no, lorry stations na mɛka sɛ ɛnɔɔso no nti no, yɛasan ama from KMA point of view na mɛka yi o, ama stations bi a memfa sɛ baabi te sɛ bi a obi fi Atonsu ɛɛba city center a, ɔba a, hemfa ɛna obetumi agyina asi Atonsu soɔ? Akoma Obi FM. fi ebi a Afranto na ɔreba a, odu a, hemfa na obetumi asi ɛyi apasengyafoɔ na watumi asan agyina hɔ aload ɔmo a ɔmo san akɔ? Na nhyehyɛeɛ no a ɔmo yɛɛ no ɛne sɛ ɛsɛ ɔmo yɛɛ no in such a way sɛ anka 87.9. at any authorized place a KMA de ama ɔmo no a yɛ ama ɔmo permit no, baabi wɔ hɔ a ebi a anka at a point in time kaa mmienu anaasɛ mmiɛnsa ɛna ɛwɔ sɛ egyina hɔ. Eti ka ɛno yɛ mma na ɛkɔ a na foforɔ aba. Eti sɛ etumi rotate no saa a, anka deɛ Akoma ɛkyerɛ sɛ FM. congestion no ɛbɛkɔ fam. Na mmom aha ɔmo obi 1 inch a, na sɛ ɔno ankasa de ɛbɛ sɛ six aka ho. Eti baabi a wɔsɛ ɔmo yɛ no mmiɛnsa anaasɛ mmienu no, wobɛdu hɔ na cars no san so bɛyɛ sɛ 10 anaasɛ 15. Eti ade wei aba, mahu me ankasa makɔ kurom akɔ survey ahu saa problem no, na menim sɛ yɛsɛ baabi yɛ authorized area areas ɛna baabi nso yɛ Chief unauthorized. ma me Mepakyɛw sport sɛ ɔma ma no si kakra sɛ bɛboa me. Medas mo ano si ma. Akoma Enti no, FM. yɛyɛ authorized no koraa no, amanfoɔ no, driverfoɔ no ɔ abuse no. Instead sɛ KMA foɔ ma ɔmo sɛ monyɛ no mmiɛnsa ɛkɔ a na mmiɛnsa aba no, ɔmo abuse. Ɛna bebree nso deɛ koraa wɔ mu a, ɔmo deɛ kyerɛ sɛ ɔmo ankasa ɛna tetetete ɔmo stations a ɔmo de yɛ saa adwuma no ɛwɔ hɔ a KMA ɛma ɔmo permit biara. Eti mi ara ma frɛ ɛyi me nua baako a ɔwɔ urban transport ɛyi sɛ ɛmi no bɛ sɛ ɛnɛ nansa bibi nti mi nfa ne din to dwa sɛ adeɛ a mahu ni, na menim sɛ ɔno nso wahu bibi saa. Eti maa sɛ mɛyɛ request Akoma FM. na menya authorized parking places no, ɛna ɔmo a ɔmo nyɛ authorized no, na afei na yɛahwɛ kwan a bɛfa so a ebitumi ayi ɔmo afiri hɔ. Na deɛ na woka sɛ yɛablock efi race course ɛba central ayi market no, yes, because of the market na ɔmo esi no, nneɛma a ɔmo de bɛyɛ adwuma no nyinaa ɛwɔ race course hɔ. Eti no, yɛkɔ meeting ɛna ehu sɛ yɛka sɛ Nneɛma no a wɔde ba no ne cars bɛdi asra a, anhwɛ Akoma yie a FM. na ɛmu adu, ebi mu du paa, anhwɛ yie a ebia na ɛde ɔhaw aba. Enti na ɛno no ayɛ. Na yɛn nso no, yɛyɛ aware, nti yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyɛ no kakra kakra. Ɛde ahokyerɛ bɛba. Okay. Ɛno deɛ, ade papa bi a yɛpɛ biara, wonim sɛ ɛde ahokyerɛ kakra ba. Nti ɛde ahokyerɛ bɛba. Okay. But yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛ manage na ɛnkɔfa ɔhaw kɛseɛ biara so ɛma. Ɛna Easter no na woka no, ɛduru Easter na sɛ Christmas festivities biara no a, Regional Command no de nhyehyɛeɛ ba ɛma yɛte nnipa bebree, polisifoɔ bebree, ebi yɛ uniform personnel, patrolfoɔ wɔ hɔ, Akoma ebi nso FM. koraa yɛ CID foɔ a wɔwɔ mu, ansa na MTTD foɔ nso ɛwɔ hɔ. Nti saa na nhyehyɛeɛ no ɛteɛ wɔ hɔ. Chief, anɔpa yi, we are more than grateful. Megye di sɛ berɛ pa mu yɛbɛsan atoa yɛn nkɔmmɔ no so wɔ studio. Meda ase. Nso meda ase bi nua. Chief Superintendent Adu Boahen na mote seɛ ne no ɛredi nkɔmmɔ. Na tiefoɔ, um, yɛba a, gyabi, yɛba a yɛbɛnya mmerɛ na yɛahwɛ. Wonim sɛ the NDC promise sɛ nka motor riders Yes, Okada. yɛbɛma wɔn Yes. aregularize Yes. na wɔn aba abɛyɛ ɔfe commercial way Commercial of for- traveling. yes. NPP ka sɛ daabi. NPP They foɔ made de a ɔmo promise. approach ba. Yes. Approach ba. Yɛbɛba abɛ juxtapose ne nyinaa. Sure. Na yɛhu how best a the political decisions a Akoma ɛwɔ FM. yɛbɛtumi aboa na the back and forth because motor riding we riders we nyɛ the first time a yɛkyekye Kofi, wɔn. me ba so so a yɛba a mɛkyerɛ mu nea nti a saa exercise wei ɛnyɛ sustainable. Because over the years, every year biara saa ritual no kɔ so. Oh, last year akora no. Yes, mo every year MTTD biara foɔ saa no ritual no atake. kɔ so. Nti But ewia ne yɛgye mu saa. ma yɛma ɛyɛ ka kapo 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 bɛtoa so. Kapo, biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom boss, Ɛda biribi Nyame abɔkɔ ase. paa, Na Nyame adom, Nyame ayi adom. yɛse housefoɔ sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ wɔn anim kogu ase saa. Ɔmo sɛ panati ne deɛ efiri nsuo ase so ne futuro ho. Ɛnura na mi tie pepe nam so pepe masa gya.